Audio Jungle. When into was animal movie, Munamum, Adia Bakupo was a Siwesua, Oman and Ninja, I had down bonus I had told you, also. Don't care. What do you want to know 10 times a chama? Also, the clown who's almost on Ponaco Tito. Bra Yesu nyama ye yentumi nya Nyankopon asem ka ne biara da ana Nyankopon asem etese duaba o de se forma efifi nti sende me na mantimi andua e kina obi bedua ana se de oguo ani otwa aso entwam no sa na Nyankopon asem entwam nti mesrawo pe ba bitina sa o chikam na wusi forma okofi afatu OFM 107.7 na ene yene ensua Nyankopon asem abusafo enkwaje boa den na se Awurade ya wadom na wunya bia na wati na wafa menim se Awurade bebo rich ene yedi nkomo bi awo John chapter 8 John chapter 8 the whole book of John beloved yes na Yesu edone pa Yesu asuafo no ka ho Yesu enuano no na John books no ye ensem bi wo ho a se da bia me kan a emami hu se de kisusum esitie tu Nyankopon adwuma oba efisa na John eben Yesu pa nokwasem nti the whole book of John chapter 1 kasafa asem no yes asem no ho oko chapter 2 a kasafa Kena aifushia ana oko chapter 3 kasafa Nicodemus okay o jampo kofo a kasafa Samaria ni ba subura ne ho oko 5 kasafa Bexada 7 kasafa Yesu enuanom ne afahye ehodo yes die ntia o hyehye ne sanansa na ye beduru 8 eba oba bia o chiro etifi asem se awarese yeni yes na ene Awurade honhom ebefa yeso ayi asem bi wo maka kire tiefo nyina mesera mu muntie asem weye ebra Nicodemus eko Yesu nchen no oko ne secret anadwo yes enkwaje na no okope no oko na anadwo beba oba ne te ohun Kristo ne de ne enkwaje ho asem ene Yesu oda ne de okopa mu kan na wia yes ama obi ate se wahia agenkwa bi enti na ye begina ye mfa Yesu ensie na nya ye mfere so ye bepa mu aka se de wote ene ne ba wo sa beba yitwa se esi okay enti ene John chapter 8 ena ye de kasa ena awie John chapter 8 verse number 1 eja John chapter 8 verse 1 was say oba wale sefo John chapter 8 verse 1 etifia se mo se oba ware saifo yes yaka se obi ye oba ware saifo a oba wa ware na wasa afani kunachi wo ye ware se ni enti media asem bi beshem Christianity so obi abaji Yesu no ya abode fofora ni kunu ani Kristo enti se ofri Kristo achi ekoye bone a wo ye ware se ni nokwasem pa simple tu o sa akọ bosom so de ania wo ye dwamanfo kese ye kora wo de wa bubu awade no yes nti obi a wote Awurade nan ase a wo sa frɛ Awurade mu kodi bone anaso frɛ Awurade mu sa akọ ye ne ho fi kɔtwempra bia no Bible classify as our saying our spiritual realm ana the ba physical so oba bema akofi akotua ni trade na wasa afa nachi di bone twempra wo ye ware saying kwasem the kingdom of God Awurade ahini nya de a obewuram onsini mu amen amen enya oni ebe ticha fa ntia ye nto aso osina Yesu ko ngu bepone so na ahomnache ebra Yesu ba ya Nyankopon asem nkwan na ode nam efise oba se oba ba hwa no wagye de wayera nti asem no nkwan na Yesu ede nam a oche na odru baabi a osore ko bepo bi ye wo different mountains na wo Israel okọ bepo ba akoso a Yesu ekobo mpa okoka Nyankopon asem se omu se wo okoba bia ne nipa ne tudi nachi yes because etoda o cha aduane toda o saya de toda o pagya buafo obo deliverance ne ade nti okogina bepo no so na ni nti ne nipa ya ase ma no asase na o kasa eja yenko o se na ahomnache no oba soli fie biu na oman mu nyina ba ne nchen
na ɔtena se kyerɛkyerɛ wɔn na twɛfo no Farisifo de ɔbaa bi a wakyerɛ adwumammɔ mu pae na ɔde ne bɛgyina mfimfini no full stop saa ɔbaa wei ɔde ne baeɛ according to Jewish custom Israel mmara no yɛwɔ mmara nsɛm du da bia yɛ kyerɛ mu asɛ mmara no wɔ hɔ ɔkwasɛm ɛna ahyɛdeɛ ɛne atammudeɛ nso wɔ hɔ enti apart from saa mmara no a ɛwɔ 10 commandments nyɛ no nkwa ne Israelfoɔ mmara yɛwɔ moral law ne ceremonial law at the same time yɛwɔ the law of Moses ɛso saa wɔ hɔ ɛne ɛwɔ another law na govern only Jews anaasɛ the priesthood family ɔkwasɛm paa wɔn a odi sɔfo Aaron asefoɔ no ne wɔ mmara bi a govern ti no sɛ wo check ne yɛ kura obi yɛ Aaron aseni anaasɛ ofiri priesthood family na ɔkɔbɔ adwaman a those days na yɛkye ne hye no ɔkwasɛm tu amana de ne tum ne abogya frama ne gya na tum obi ɔbaa no ɛyɛ asoɔden no otu ne maame so atua yɛde ne kɔ kroni mpanimfo anua kasa kyɛn no nkyia ekosi na bo ku no at the same time na obi yɛ bayifo a those days yɛn castle demon because hon konkran ne di tu honhom no na ebi ne those days ebesi wusu ana adwuma ne kɔ nti so obi yɛ bayifo a na yɛyi ne free kronim kɔtena kro n'akyi yes obi yɛ kwata a yɛyi ne free kronim de na kɔtena kro n'akyi saa nkrɔfo no na so mu kɔ asɔre mu so mu kɔtena asɔre kwan no mu sere nti different types of law te sɛ de wo de na sɛ mo checke Muslims na yɛwɔ some law bi wɔ hɔ a ɔma pass ɛwɔ mu country ni mu especially Saudi Arabia yes a ubu so a ɔmo kyew no motwa ati paa ɛyɛ adwuma nti Israel na sɛ obi ɛkɔ so harm to the nation a yɛtu amana ne yɛgya nipa no si na obi apagya aboɔ ne deɛ si ne yɛku no na aboɔ no ɔmo tugu so na asiew akata wo so obi amfa ne sanka ɔmo pagya aboɔ yɛde bro na ne abu wakum nti bi no ɔmo de yɛ 7 no sɛ wakɔka deɛ yɛ ni kwan sɛ yɛka waka abusu 77 yɛkye no ɛne ne si amram ne yɛsi na aboɔ ekum no nti na adwamammɔ so yɛ ade a ɔmo kyiri ɛwɔ ɔmo custom mu nti sɛ wunya ɔbaa na apɛ sɛ ɔware na ɔmo mbra ne sɛ kotua ne tiri adeɛ manager ne fa nti Deuteronomy kora kan sɛ obi wɔ boss wɔdin ni no otuatefoɔ a wontie ni na ne naja momfa ne mbra kro nanim na yɛnsi na buo nku no nti abuo sie deɛ na Israel ɛkɔ so papa ɛno ne fa ne instant justice no na yɛ adwuma nti saa ɔba ɛna Israel for so especially na yɛwɔ different groups na wɔ hɔ yɛwɔ Pharisees yɛwɔ Sadducees yɛwɔ scribes different groups nti saa ɔba we bra ɔmode ne ban ansa na Israel ni ana Pharisee ni bɛyɛ wadeɛ no ogina mmara so nti ɔmo ba no Bible no kan a yɛwɔ key words bi wa uteki no wagina so akyerɛ nipa ase wɔse ɔmo ba ɔmo ma prove sɛ ɔba yɛ kyerɛ ne deɛ yi adwumammɔ so pɛɛ maame nkyerɛ madeɛ baako yɛwɔ nsɛm bi wɔ hɔ a wobɛtumi anya prove wobɛtumi ama yɛn fact ba na asɛm no nye true okay thank you the word truth any proof any fact they are not the same okay munti asɛm ni ye asɛm bi wɔ hɔ a wobɛtumi aso evidence prove bi a the pictures aba recordings na da so na asɛm no enye no korɛ what I say yes for instance ebia rich ni nua baya no oni edora no wakra no obi anim ni da rich so sofo Pillar of Zion Church odi domanim youth president obi anim no say abranche Christiani ana o sofo a etodo be chan radio so onko aso no kura mic waja so le na boso afi anaju bi mu say oba kakraka bi di nachi a waso ne nsa what I say ne nsa da ne sisi achi ono so nsa da ne chi achi ena watimi catch picture de aba yes evidence what I say nipa no evidence obe wasa wo proof amba se mi hu no se ne nsa da ne sisi achi yes mi hu ne so pe enso asem na o kan enya de true enti rich mi hu wane ne mpana so ne nam oba ne kakraka na ne nsa kra da ne sisi achi asem na nipa ne be kan obetima ma proof bi aba asem ne nye true yes enti proof any facts bebre o wa it's not true but omo che dem ka because the entire nkofunu ma sa ko to se wonim na ko Israel ekodi adanse
fake adanse anya no kora wo just wo ni pana be kan sa asem no wo so yesi wa bo kun what I say because I'm the 1 John 1 1 eja kan wo ma fa sa so na kan wo ma mentwa ade 1 John chapter 1 verse 1 o say na ye ne de wo fifiti ase de wo fifiti ase de ya te 1 ade a wate de ni ehunu de wodi wani ayedai ehunu de hweye de wo sa hwei ne de nsa kan ye wo sa do nsa etache won kwasem no Christ won sam no wo kan awon kwasam no ano ne ya ka kire enti asem we no mu kan oba no omsi yakoto no so de yi pe yakoto no so pe na je se omu wo proof se ade na asiri nya se bia etro eno mu twa to oba no so enya tro no mu twa to oba omu wo proof se oba no se ye dem a ye kopie so se bema no butu no so na bema no tin hu dwane caught in the act what I say enti omu wo proof ye no kore oba no so antimi andinai ya beti me so pe ebi na Juda ye no what do you tamo ko sia nas yes ene ne boy on so je ne ho ade bi sie yes ne so anu de sie ebere nyinsa ni pie ye no aye de asam ko pie ne no se ni pakura wa ye sa de we o se wuo ana oba no so se me so de me ne boy adwama no okoy yes ba me je ne so anu enti de ono so de ne so anu ni no ona me ne boy adwama no afi na papa ne gina ho da edin enti sa asem we see o John chapter 18 omuma proof say oba no ampa so oba adwama nti wantimi deny it's a sin na mi yi asem bi wo ho aka kire tiefo mu tiemi nyina ya chene so pe ti de ne ba Yesu onim o mba toto na no hwe de obeka eja kan ko okay o say wo che na dwuma mo so pe na Moses say yemra no say wonsi onipa o te say what I say Moses ehye wode ai emra nim on say the 10 commandments no ba bia no abeka hu say so bi boy dwama munsi na bo yes enkuno ba on say wo ka say Moses ehye omra anu ye sa Mosaic law yeah Moses de no what I say wo say woni mra ni mu say wonsi nipa o te say abo obi boy dwama ya yensi nipa ne de abo ni enkuno na so sesen afe na wo so Yesu wo so wo ba wo de wo so mo ba enti wo so obi boy dwama ya yenya ne dai this time na ye die o kan de so no hwei afi asem na wo kan o mu plans wo mu tirim dada wo bo mu de so na wenya se de wo be kan wo befa o mu toto na no enti ye kan de so ne hwei na wanya bibi de akototo na no na wanya asem bi de atoto Yesu ano ja to aso na Yesu bre ne mu ase de ne nsa tia afi Yesu confirm ana o kira o sa se o twero form na oda so bi sa no enti o mu so mu busa na question no o pega ne ti se hwe asoro mu de boni bi ne ho ana o busa mu se de boni eni ne ho no de boni eni ne ho manento obo no kan so mo wa kire mu ebre bi se sanka Yesu ka se de ne onye boni ne kebenya ento bo mo na nka nya bi ba o classify se de boni eni ne ho no manento ne bo ne kane general what I say no as a chance say before Yesu be bad this earth no now there's no righteousness na ni papa bia ni asase we so okay ti asemi na teni ni bia ni this earth okay because obani diem ono ene dia anye no ya mena memfo so dia abosomsum tu ya you enti na rade tu na ni hwe from those days na what I say earth na ode ne nsa fast ode na ni chiri fa mu nyina si ye no asase no hwe wo fam ode ne nsa na mu ni nyina no okari nipa ma nyina hwe hunu say that time opie ni ho what this earth aboni ni ho hwa eno na up to now nipa bi da so ka say there's no perfect man on this earth ana be break out the time Yesu nya mewu ye na otini ni bia ni asase we so ni papa bia ni asase we so okunkun ni bia ni ho those days na say Yesu owu awie ama ni moja asa ba so yen so ate ye na say kunkun ni wo de ane na Yesu ba oba na fa so be ne ba so na fa so ama so ba to mu ntia se mi na da ana wo kire mu say before all be ba no wona no wodi nanim nyina ya de ai awifo na adwutwafo beboa awifo adwutwafo akoromfo edwamanfo enti obusom se de boni eni ne ho ento bo nobody bia ni ho nobody what I say ya nya tini ni bia that time na enya no na me betichi afa ho
word ba ko pe na me pagya kan bra fom ɔse na obrɛ no mu ase bio twɛtwɛ fam afi osa call for second time na osa busa won biem na one day wɔte yɛ no na wɔn ahonim bu wɔn atɛn afi won conscience and won di say ya de moyefo what I say omu hunte enti Yesu ama oba no ansa bi ebra opagya na ni biem no hwɛ na nkrofo ni nyina obia adwane yakɔ na aka oba no nko a agya to aso wɔse ofradi maako efiri mpanimfo no besi wɔn a wodi akyire so na ɛka Yesu nko ne ɔba wogyina mfimfini no na Yesu ma ne mosuo no na wahunu obiara sɛ ɔba no nko no ɔse no sɛ ɔba ɛhe na watoatoafo no wɔ obi amufo ana na ɔse obi amu mefo owura na Yesu se no sɛ me nso me mufo kɔ na nkɔyɛ bɔne biu na where de bi to aso ɔse kɔ na nkɔyɛ bɔne ebiu ana Yesu kasa kyerɛ wɔn biu sɛ me ne wiase han what I say ada start free ba ayini mame baby o start ekasa eka oba no nko an okay ɔse verse 9 na one day ɔteyɛ wɔna honim bu wɔna ten no na wɔna honim bu wɔna ten wo fredi maako firi afi o fredi maako efiri penifo so kosi wɔna odi akire so na ka Yesu nko no ɔba wo gyan finfin na ka Yesu nko no ɔba no kɔ na Yesu ma ne muso na Yesu ma ne muso na wɔhunu obi ala sɛ ɔba no nko wɔhunu obi ala sɛ ɔba no ɔse no sɛ na ɔse ne sɛ ɔba ɛhe na watoatoafo no ɛhe na watoatoafo no wɔ obi amufo ana so obi amufo a na ɔse obi amumefo owura na Yesu se no sɛ me nso me mufo kɔna nkɔyɛ bɔne bio kɔ na man nkɔyɛ deɛ bɔne bio to aso ɔse verse 12 ana Yesu kasa kyerɛ wɔn bio sɛ me ne wiase han de odi makyire no renante sum mu na obenya nkwa han amen ana Farisifo no se no sɛ wo de ɛyɛ kɔ na man nkɔyɛ bɔne bio wɔn sɛ me kyerɛ madeɛ kituwa bi tiefo a mutie mi nyina papa bi ɛtena ase ɛwɔ Ghana ha enti ɔyɛ sɔfo there was a time oko prison na oduru prison wono no oso okosra prisoners na wa pichi wo first person oshia no no ye kromfo kese pa wo Ghana ha enti time oduru wono hu papa no no bisa sa masa na ede na aye wo na de na do ba ha osasa wo ka cha ne se mikokum me ba ana se adenti na okum ba no se nka wode kwa akwajiska enu ntina ma yede na beto ana se yama how many years ana se yama no yede na to for life Jesus aso da bi o se yede na to for 70 years yes 70 years na 70 years no calculate ni age a enduru no na wanya best 100 and over years to obewu ho life anesa enti o so obusa na se na esa ha na wote no o tan se 70 years be so ansa na wafiri ha uni edafoforo bia de be firi ha uni sei wase ane ento so duro no san no ana ko different person no bisa ane se ono so de na de ne ba na ono so kan adekura de ne ko se okoye okobo okro no ene de na beto sa place so ono so man how many years ono so 60 obi aka ni age ni years na oso mu wie ni nyina na ogada wo mu nyina na obisa wo mu se na prison ho situation so te say ana o mu sha so mu chiro mu se edan na omudamu no se wosanke fa nipa 300 edan ne fa nipa be se 500 wosanke fa 300 no mu beda we na kwa ha Jesus na we ti aba ha na we na kwa ha na we ti aba ha na se unya da na do nso de na wo sole kodwo nso a asa wo be gina ho ama de achi because unya ba bia abeda biem ti asem ni o me ka asem bia kire mo ana before daily time no sa military rule no omo chichi mpanifo bi ni nipa bi kogu prison a yes ayade ama won je se bia wo sole akodidi ebeda woni santi no time a enso ye nyi umra abonten na wani nyina afira me be ka asem binti na me bobo sa stories we so no last 2 months me ko Kumasi museum ye duru ono mu de ye koto wa na ye duru ne ko hunu edan kitoa bi edan ni swapa eswa se uye ni me kura me so wa mi wura mu a enya de metimi atene me mu enti wa wuntimi ntene mu ana wo so a wuntimi nko mu emusa ana emusa yi sum eje duru ne buso mu se sa da we so ye de ana wo se edan we eye prison na time a emrofo ne baaye no enipa omudon edan na wo se efa nipa ba akopɛ kura no wura mu a ne ho kyere no ba na omutimi paki nipa 15 hyem by force
enti nipa edi wo ko saa access wo nyina ewi apart from ya santoa ti eduro no ni picture bo ho maame ne so de ehun na se yes obani more than bema enti ehun se ni picture woni bi san se hwan no mo se ya santoa na history mu no saa maame ne nko ne oba ya de ne ba saa prison ya otimi survival yi nipa bi edi ni wura ho bi ya wi wow ana light bi ya ni wo ho yi sum ana wuntimi ntene mu wa wuntimi ntene na mu na eye straight say ana wuntimi ntene mu nsi no watima ya comfortable wuntimi ma wunsam ana pesa wo dam so wuntimi na enti the rest of life na I said okonkon ho say ya what enipa na etutini ni asa no enti ya asa nto won kwa na timi survive yi enu ti no opie ya otimi ko lidi edosofo mo mu ko ko a ya de ni din atowa beka ne no na me aja me be bonsem bi so akere mo na mabusa question bi saa ne ma na ye ye wo mu ni nyina ha no na ayamrofo na be di yan yeso no ena do mu fa saa penim nipa ni bi fa mu wi bebiri ewi ya saa wo another prisoner uduru wa wo side and side ni nyina ayete se enadoa na enadoa ne de abofidan na chi na bepie enti untimi fa ho ntwene dan no ana so a untimi ntinam because baby abekobia na ebewo what I say because of say the ni nua aye bone ni nua na aye ana ye de ne fa sa situation nim me bobo so ba another man bi okobo krono enti ye chi no omude koba esese ne hu se ya efiri soro ekoka efiri ne fom koka ne soro enu hwie petro gu koba ne nyina so no twa petro tum my god Jesus enti wo muvu ne hu se ya opese opie so ntimi ene gya ne sene no hyem ene wo kam ontimi mpie opese opie ba koba ne datata ne so a abesi fom to opese opie ontimi mpie na ho kyere no those days time akwa me nkroma yetu no soldiers na wo konongo ene amasaman ya se 250 500 soldiers no o say champon ekotwa oxygen mo nyina wu one day o chichera no de boto so before we tell me take Ghana no o mo nyina wu one day eye nipa baako ene kumom no sa underground na nsa me ba abo ase no me batisa as can story bi chem sa na damfo pa no ne nam yes oko yesi dunkwa akwan so emu ko wi gold asade ya chere di dua wura ni tunum serious omu di dua wura ni tunum sai twa to ni mu ehye no torture me be ka se mi pantina me bo sa stories ni ama omu hye no complete another person ono de bone okodi ye no ono mu mpeso mu bekunu ti ye twa ne nsa half ye twa we half any twa na half ano da na kuntu nsini just imagine say online mienu ye twa onsa mienu ye twa obeden obeden wo didi obeden wa nante obeden wo dware obeden wo toilet kro pepa woto the rest of your life tie story ni yo eni pa ni bi wo ho a ye tutu wo mani ye tutu wo mani ankasa efiri ho ensuru onyamui eni nua na etutiri because of minimum another guy time and because to your vacant a certain guy ekokum ne stepfather into jailing life by graphic mun ya be 98 mu by graphic mu na ya fin so e me de ne ba kuma se kura time ya chichi atayi mu ne ade uko prison wa problem enkrofo fam ewo ho treatment ya di mo mu ewo ho sa ne ma me bubo so nyina ya asase so die na time yesu sia oba we no because of bone na committee ya sin na committee ye no edama na ogbanti na nka ye ba besi na boa edai akuno chasem ni yo yes sa bone ni nti ene ye ba besi na boa akuno ana ye nim se erade na boss so ni asase ene de wo mu nyina enti se erade ka asama sa bible ka asama bi tindi che obi ade sa kotesi we ya kan ye no ebra yesu ma oba ne kwan se onko wa man another chance onko na we nim se bi obi jai no sa akwa ba o ka se bi so se onko na ma onko ye de onko ye boni biem boni ebiem cha minimum obi a obi ko obi yere ho on enipa ne progo ayon sei atonsu ana odi wura oba na se o se
and what the wura say another person or the acid egu adiem na otete na no hwie gu ne so na ho nyina awroy atoda videos bi wo home ni free other countries ne ba mo de mani hwe mu hu bi won say sa treatment we nyina ye de nipa edi ne yonko nipa fm na wie nyansa sama me pesa me ka kire nyansafo ne badwemma mu tie me ne say sa ne mana wa wo yonko nipa treat on this earth no me pesa me ma ya we say ebere wuchi nyankopon asem se wantimi ansa kira no wen escape arufu a efiri erade nchen ba de nipa ye wasase we so no different one bi wo wa eso chan you de ye 10 times man who krum no 10 times na ni mase kire ba bia ye ka se ye de ya santom ko se ye efa nipa 1 eso omni nipa 15 eso no a ho yesum no e be se me kire o se there is another prison bia another prison bi wo ha say open torment pa anu odin che de make kire wo ya wo yam hye wo na say ye de ewuru obi tunu matwaja atuni mu ase no na yesu say another torment bi wo ha eba instant justice bia anu ye anu odin 10 times e che de Ghana for ye no se twere won say abato ya batui obi akasa na obi ayem hye no anya se ntokwa besi onim se ntokwa besi nyina nansan omse bukom harama se henfo ko Nigeria asore da ba ko mkotwa ajatum nipa ni nyina condemn yes sofu bi amampon one ne manyina wuye no eye efie ba ko one ne ba ne wo faase ene ne omu nyina eja condemn what I say one day ba me be se me kire o se there is another fire bia anu den chen sa fire no entasem bi ebesi wasase we su bia erode de kasa kire de si was central what do you call Accra cycle no ani pa aka se eja ani nso di afra akum nipa obi atia na ne yam hyehye no yem pese ntokwa besi ntokwa beba nyina na se yebebo mituo yebebo utuo soja ni bia na oko school na ne target ne botai nyana so pese obe soja na se adwe woni tirim se so nya kwan be soja na de obeya ne so bekum nipa enti God is so good they are otimi call school na ya passing out awo be ko wo o be ko bi no ya ka se sa trip we de omum ko patant ko no ka ho ene o see cross say me kwa me kum nipa se moa glory be to God said they are of play mu see o see ya on the first person shoot no so say enti ye shoot no uni ma rade amanangu the last story in America no onu ankasa wase etu ne ball na team ana omu pega the two plane nim ti se omu twiti no na wangunu akokoma wase bere oto ho na no ohu se ne kra na so lefinim na ni kire kwan bi so a kwa o sere oni ba bia okọ afi no se kwan ni mu chemienu na ba bi wono ne nam no aye esum oni ba bia okọ esum a wodo nsa som abetimi asom na waso wonya me ho no wote se wote voice nipa kam wote na chiri a nipa kam otwana ni wo hu obia na chi so ntimi nko na nim na anu okọ ana voice na anu wote no se esum ni mu na anu wo se ewa na eja abubo ba ko na abe frase no ti se de bia mfa me betwam abasia no na twam enti time wo sa de na de ko duru ko nim wie no hu sa eni papa uncountable come my God Jesus and already be in any channel can say ha and I'll buy best spend the rest of your life enti what come now mu da pe no mu ase na niate one soldier ka be ya na ka be jai what's adwi woni tinim so openipa that day na dey hu o ka chom se na se na ana wo be soldier bie mu a ene na wo be ko wo bie mu a that day na onani tie o keka mu plane mu no waso mu fa na mra Ghana sisters and brothers me jenya kopon mu bro hu so etumfo se ya wo asam kesie bia anasa tete ni amani hunu bia eso chan de amade masote no anu odin enti kona nkoye bone na de chan wei ama so enti sa kronfo bi ye ku kronfo bi a on se Ghana ye sua Nigeria fo su ban boni bi any other tribes no ye che kronfo a na say me wo wa estate anadua da ye beti kuru boys na wo me da mo ne sila kwa bi ko na oda form ebusan sa da ya anadwu tu opede obi fie
wasi ye betu galamse ye nye ska na kom de me wo wiwi ankrofo fon ne ade enti ye yire na wo mudi ne beduru prison no police ne de ni kosi ne nsam no o ka kire sa na we ade ntina Muhammad na beduru ha se ga sen ka mo dai no o sen ka mo dai no kra na mo ba mo boni tuo wasi me hu nanim kra ka me gene ko boni tuo kun you see hey enti se ye chekromfo a abo hey tintim ni yakunu finishing what I say because of say the obey ya won wampe and also the also ye no abo na usi unianu okunu ni eja to bi mu ni ahye wo mo he bra wa okunu no wa ya de onu so wu ye no onu so oda ni nyame ase ba mu mienu nyina meka asama kire mo wa okunu no and onu so yikunu no enti ba se sofo ne ma no mo hye ye no metidi edam din na medwendwen wona meka se nti se sofo yi onim awrade a obey day so onim awrade a wase for the first one esa kwase for second time ana the okwa kwase for second time first one na Ghana for hu ya Yesu anu sha we dey say ye second na the ejabiania we dey we hu ho keke na hitakun basa ejana ye kan wosam da bi betre radio so a masa ye ni asem bi aka hu no kwasem pa sofo bi awrade afere this time oni asem bi aka yes sofo bi antro bible sofo bi antro ana sofo bi anko buatan no kwasem sofo bi aso ni church what I say yes Jesus said babiem enti boni no ye for the first place was so another chance sheye sisafiri hu na de chan de hu no ama so wonderful ejama ye hu asoso ne fie gas atoto ye fie enu sa genuine fire no and you find the lake of fire the lake Saja no de wachinem se saja no ade bi sa wo janim apart from Janet enye no nko ade mfuru bi sa wo mu a ye fa no sofre eno anu den cheja no melted metal once you cause ni chejem say different types of fire yes sa different types of fire na kire wo school ni nyina de eba no enye bi ayonko no debi saboni na akoye de go to prison also them for life ebia wo prisoner wuchie bra prison wana woda no kametu for say sachra ho yes efrisa sa wadu ye say ye ja wo prison won ko ade a ba bi fufuro bi wo wa say twen wa anu den e ho treatment na den cha Ghana de mo say Ghana for tirimo de Ghana for do mu tirimo nya bio sa wo de okoda wa wo kondam krai mo aduani di me wa enkwan ne afram ya afram ama banku ne ma bidi unya ba bida ta na mutata so ba we de ba bia de wo ko no duane ni ho masa o ko fa duane wo hin isu ni ho asikani bia watena se wodi ne ho e pa cha say yamani nsu anya atri o wase de drop koko 190 naira a drop of water drop he's begging na ya na nyame ya we don't read the scriptures and I am sure that yeso aye sole a ye de ne nam aye kanyankopon asem no e bi now so because won kan to hu yes what I say minim enta e be de na hu atome so or part of say one drop of water nsu be kan teche maso just a drop se prison de onye nsu no mewa ya binom ya fra duane mu mawo kwa bonti kodidi mewa ye timi jawo no ba ne nante kakra prison de wonya ya Côte d'Ivoire so for was Côte d'Ivoire prison anu de dan no o ma se da ma ensu agum o ko toilet kum entafre ha ya so mu do mu ye wiki fucking every question dan ensu ta dan nim e na toilet ene mo diafra o kwa na uginam sonkron suwe mu die hin ani sonkron suwo ha asembi riba etini ono ane yonku nipa na etutiri mi asa no ogina nsuonim antatia ni bini ne mwa ediafra because of say wa committee law because of say wa committee murder wa ko wiade enti he deserved that treatment but let me tell you Mr. Judge Mr. Lawyer place na di nipa na koto no there is another place anu den chen ba bia di nipa no koto ye na also air chen so wantimi ansa kira enti prison ade wo Ghana any different types of torment yeso bi ye bone a ye said that nikosi wo ne the lighter ne the show motuam
nye de bi si wa so ho ye wa ayade a obeka no kre sa ayade we nyina nya ya so onim trosama ka mo sa ayade we nyina enka ho Bible ne se men kan kire o se osofo a wutie me asoleba preacher presenter yes am another chance say enka ebo na wano totofo ni besi wakun no sa won ma chance fa kosa kira wa adwen se wantimi ansa kira another pain bi wo ho a ano de chen say besi wabo yes enka be request say yensi wabo na enka de eba ni nyai ana wonim say yesu bi woni ma hu de eba tu wiase wei ani mo but na say me hu enra da bay em say Tuesday as a Monday me da ho na mani komisa me hu say ni pakesie bi wo Ghana ha we skani wagidin pa adwuma o yen enye na nipa ne kra ye free ni nsa minim ni dawo bana me kra bra ho na mi su ase okọ se ye o ntimi hwe na chi oni control no o free wiase se ya ha okọ anu no ewo na okọ se ya my imagine se Ewurade boa me a me se da koka ti so fo woni akohwe papa na ka kire no yes no enti he's living this word o kono nkuta hwe o jadi wo nyina ho my God Jesus you shall face the consequence what does it yes abortion na da bia ni pagda ho aye pa o yem wo ye won me pasa me ka kire obi o tie me okra bia o tie me say ya obi a wa asase yesu pain bia wa asase yesu enim say eyi pain no enyi pain there is a special pain bia waiting for sinners so for what can they bia say there's no sinner on this earth bra enji huntum yentai obi awo yes yentai obi a enra na ye program o University of Uniba papa ni preacher we na the whole school but just obi a ho yidin and was me ntan obi awo enema me bobo so me boa enti mu a mu hye mu tire no nyina no mu a mu se enya mu pa because wo free ewias Ewurade wo foforo na ese na ate yes honhom a betena mu tina ma hye wani eye honhom what is it yes Kroma yeso so nipa ni bebrebe so ebi mu titi radio so na de ade nyan so won bra bo funu ane dressing funu masa enipa betimi agye watum oba obeka asem bi wase Amos enipa na agye matum wo Ghana na Ewurade so Ewurade so Amos enipa na agye watum wo Boase na Ewurade so se de ye nyina no wa wutie me wa wo ye driver wo ye teacher ni wo ye doctor wo ye pastor adwuma bi a wo ye won se yase eji adwuma no mu ye no na electricity for no side no ye wo gya bi wo ho a so mu yisu de ye den so den o mu si anu wo den papa enti na wa wo koye aduane wa wo ye adwuma ade bi a wo adwuma wa eye painful a mu suro no we be say me kire o say de enam kwan so ba ba abonefo so no eye painful 10 times than the mu suro wa asase we so no bi di enimu bi papa so nipa so for bia onima Ewurade yin ho di a kire no Ewurade wo tini wo masa o ka wi bire masem o the person or the sooner the war and the preaching because the nam kwan mu ba no brothers and sisters Satan you clever to the sense last week nam niska ni bi din ko waka chane sofo yesika ye nya da bia yesu bom pa ye wo se Ewurade ma ye hobrase e fi se e kwan bia so Satan pe so wura ho ba bia pe so wura ba ye adwuma ho ba bia enti o so twini wiase nyina afa ti se wo mo ani an na ho na wan sure Ewurade na kwanya dia man na utimi nya kwa ti nya go se Ghana se Ewurade amem na se bonisia on se usuro se entokwa besi ye bo tuo pe ye bo tuo wia so on san so le ngu bie babu sa se etu na ye bo na chi no where are you going bo shake ana de ni pa nyina suro ye wo true pa obia suro wo ehu ato obia so se ahwa bibi besi BBC a o Nigeria ana asema si Nigeria ana so krom ne Ghana ya de ukofia we yesu nim vem kwa ne ba mi krom enye su ana mi krom a me ba no so no enye se me beda abonten adwuma me ye Nigeria nyina me de abobra yes e wa Ghana sifie a mo sika da council enti mate center kwasi na ya nkumi ne ni ma seple mu ba Ghana mesu eye ni je ne to enti wa bra ba wo bono e bokwan ya ma wo soro wa bra bo pa wo bono esi da bia mo wo soro enti na se Ghana sai a wo ani da so
the pa woni da so yes cause who could abushafo me Nyankopon mo bro so tu obi biara fo said there is no pain on this earth ya obi ya wo shaw bia anu oden echen abo na musi kromfo no yes ya wo shaw bia anu oden che sotro na wo bo kromfo no ya wo shaw bia anu oden che di si circle no I bet you true ya wo shaw bia anu oden che bomb anu oden che tuo say be true I twen abon yes ya wo shaw bia anu oden che si be twuti anu oden se wo be yare na me say ya ma wo kwa say lake of fire bia ni ho hell bia ni ho na ba bia ya kwore te se Ghana prison anyi na me na ke bada na se ro bro bonero and yes and ka yeah bro na me na ke bada na se se me yami nuamu ne tata so ai uneje biam wesu die ba we de wo se aye se twere kusu na ebra edi sam ka se afeye ma owu so asamado eni edifo atrofo no to mo ye pega wo na wo mo to sa na se tan kra ye wonten ye pega wo ye nyan to wo no mo kam wo se ye beto owu asamado what is eni edifo atrofo atwe ne hefa ujatade lake sister utie mi se fia utim oni mufo nyina ya ka ene satira what yes satira empire boy wu koyi awie wakofo ka wu ko no he o ma me ho asem se otirim o papa ho asem se otirim wa asem ho asem se otirim wa kuma ho asem se otirim what is it enti wo ko no se wo de kokum ya sa ba ifo nyina wie wo wia ne ho am na betara die for die for o ma insuro Nyankopon every side ni maye no adu enya sa ban yo o se adu asem we born aboma kuma ma fitwa ne nyina say Amos there is no pain on this earth jabi ba edin chen ya munim asase obi suro pane wo nya ya ye wo pane ya enya ya just seconds na etu obi suro abatwa nya ya si twa acha wana ajo ekru na beye wa ebewuni amia mewa we ye pain ye yo buy operation ye be no operation betwa ne yam obesu so 1 month ne ko onkai biem be ya enya ya it there's no pain but sa pain na wo kasa fa won de o se aya varasen what pain se cheve say ni pe chere ne se they will cry enu nti na me kire ma de ba komede manusi de nti New Jerusalem o kire mu say there is no what sa pain ni na wo pia ko bu hefa lake of fire key enti no kire mu say there is no pain in New Jerusalem it's any type of pain ya die bia no erade abo ni nyina no adi ko sia bonefo wo sa ageni sister e ma Satan na down e no kra ne e ka chaw ye metra radio so na down da ye metra tro ntra wo da e no kra ye ba ko pe ya bi ba no den je de okoto sia ye kromfo no krom ho no ana na me pesa wo a wo koda bia no sa wo atwin da tirim kwa de akodwene ho yes check nipa wo this time doso nipa wo na ewu every day many for some kwa pe wu rich man my fancy wa cause etoda o ka mebira na o kra abra ho nipa be ka se bia na ada ye na ada sister bo ho modin na de chen wei ma so enam kwam eba bo modin na yi o kra frase e erade nshira amen